na ya na nipa ni binti ase se adenti na wo de bia wo de ne ba bi kwa ho na wo ye santini na wo ye santini enne ye hia wa ha na yenkomodi ni nyina gina Ghana fa ahodie a enne yedi medical catch se bosumi wie wo mu ye obenim bosumi eye amamre ene amane ebosome le sanso ye Ghana fo ebosome broni beka se ye the Ghana man nti ihia ya na yedi nkomo menu mienu Asante da ho a yedi ho nkomo ne se Asante de omfa ahodie to ho ma Ghana ebenya ne fa ahodie eno na yedi ho nkomo ne anopai ebra mpanyimfo boabo won ho akọ apramaso akọ gina ma yakai osagefo Dr. Kwame Nkrumah ye ni 6 March declaration ye ya na se ye ni abofo di se ni ba gina kan ye na nima we nyina akọso wa bra na ye ntimi nya ho bibia gese Asante eka ho ma menka asem bia ebia wonnim enkyerɛw mesi Ghana dum fa ahodie eto ho ema Asante dum fa ahodie to ho ema Ghana ebenya ne fa ahodie enwe so ba ko eni se na afe apem ahankono eni ba ko emu nyina no na Ghana ne ana Asante ene abrofo atentam ntokwa ho ye niema bia na ye mpese wo mbeka so Asante ye mre Asante because na ebre bia mu no na abrofo mpese ye Asantefo ye ne omo bedi nkita ho enmani mu gisi ye mu kosi obi so kosi we so nti ye fa no se abrofo no mpe ya asem eye nyisa brochirifo asem na American eye British for asem na American na so na mse na Asante ne den na ye wo de ye wo ne nim de ye wo ne de ye penti no ye boye ho modin bia Asante ne abrofo di akon ye kasa Asante ne abrofo di akon ye di akon bebre American sem bi nkyerɛw da bia e ba Asante se mo maka jo se ma ana wotumi Sante hene kufika kari penso Sante hene kufika kari achi Sante hene mesa bonsunom ansana na prempenom eba no so num se ma edi akotininti na ye cha etu Sante hene kufika kari ade so efi se na abrofo atwa sika bia to ho num se omu adi Asante so eno nti no yentu asesika no na ye cha ka asesika no yentu ama na kufika kari ka se o de na hima ye ka no aye ma se mo fa echi kotu asika no tu asika no ma na ye cha ye Sante hima etu ni nua kufika kari achiri ode onwane eba eye kufika kari no fa ase eba bi di ade ode ni be di ade no ono nso fa achiri eye niema bi ana emfra efa ye ni abrofo no ho na hima empe omo franka na omo niema bi a Britain fo niema bi a chese ye ni kwanse ye de ko ahemfie no mpese ye ni niema wiwia no ho eno nso kra no ho ohene ye no Sante hima tu no otu na de so na ode ono ane ba na prempa odi kan eba ye sabre no na wonya mfie du me say du nsiam ho 16 years then ana ode ono nso ba ebi di ade ode ni be di ade no na abrofo no hye sabre no na ya sign sa formina ntiase apam no ye the treaty no na ya sign nti ye no nso no yehu se enya ade a yebetimi atoa so nti se yentimi ntoa so de a na se anhweye na ye koye bibi fufuro bia na o maame ebehuna enu nti oka chen so me ofa no ana ene mo sign krata se me ofa no mo sign krata de me ofa wo nti sa krata na mo sign no krata na wu mo pa mo nko ase ye nkonko gifi se na wo stro se wo ye sa de na onim kwan ne maame de ne befa so ebia na o maame atu no enu nti o ye sa de no na me ka sa Asante do mu fa ahode to ho e ma Ghana binya fa ahode asem no nyina ne se ebrampanyifo bi tena ase kan ho bom mu se ye beji ye ho afi abrofo nsem da colonial system no ase no sa Gold Coast no mu no omu eba ni Asante bedin komo yen kan so mu ni Asante bedin kita ho ma ye kan so se Asante fo boa ye me ye di ye ho fi abrofo no nsem mu a empo niema nkakra bi ho no ma ye ya ye be ma Asante na fafa anase ye no mbechemu mienu pepepe sabre no Asante fo ti ase ene omu din kita ho ye niema bi a ne be boa ama yade ye ho
ade ba ko asantefo ye ana eboa pa ne se kwasi broni ka se se pese di en ho so de a ene na esese niema bi ho no ma wo mu wa ye nya bi ebi te se university school pon ya university of Cape Coast wonim se ye wo hall bi ho no me fe na Ekuafo hall no na se kire nyina ene se ebra broni ka se mesi sa dan no na sika na ye hia yan kan sa broche sika no 300 and I said 300,000 pounds 300,000 pounds na ye hia dia se ye ni diska ne ba se na Nigeria for esi omu de o ma de omu ho o mo esi omu de it is yes ye de ho de se itimi esi se school no sabre no na prempe etenase ene ne manfo etenase kan so okay se no na be ma Asante ade omu ho de a ebe ma Ghana enya mfa ho de dia ye beboa eno nti no ka kire Asante Ekuafo nyina se mukoko a mote abrofo etete ani no yanso ye betete ani kilo baako ne aboabo sika na no ne ye de ama abrofo mo sisa university ne de ama ye nse be ya Ghana benyan fa ho de ye tete se sika no nyina no unim se ani kasem no se sika ne ye pe 300 ne nya bro 300 no times 3 ye nya be 900 almost 1000 ana ye disi sa school no isi wie ye no na ade ha adwene ne se ye si wie ne na nke ebi kura na nka eye bibia nse nke de Asante din na to so nanso umuma ye hall ba kon ya to ne din Ekuafo hall that means Ekuafo sika ye disi dan no hall nie nanso ne wo ye Asante ni na so ko school no mu a uni protocol mpo ana wo de akọ ene ya ade ba akọ Asante etena ase de fa ahodie to ho eye niema nyina de boy emma kwasi broni hu se de niema sitie ne de edanya o man Gold Coast no so obede no ho a obetimi aye ne niema bi anu nti Asante niema mo ye nyina no omu etena ase emma ye hu se ya du ya nim anu nti omu de fa ahodie me na ara husam ne se ebra Asante eboa ma Ghana enya ne fa ahodie no waye te se epupo bo na asuo ne odesu katia niema nyina mu no amanyofo ba ye omudo mani abesi Asantefo so a eta omu nenso Asante de Asante firi Nyankopon de sent ne se Nyankopon boye ansa ana obo nipa bia anu nti ye niema nyina no ye de de Awurade nananom ne nsamanfo ada Roma ye niema ye nyina no e wo se de se ye no ne wo ba bia kodu na kowie kwame kuma ba na ni besi ye so sabra na Asante tra kofa ahafo no nyina bono no nyina no kwame kuma betitim otitim na so kan ya ne se metitim purposely for administration work then so na nim se otiti Asantem enne Ghana fa hodie edien ana ye de kai Asante edien ana ye de ama Asante de meka nyina ne se Asante aboa wo ye Asante ni afa ho se Asante aboa ama Ghana enya na fa hodie meden ede ko fika kare ye free hasi ya ye bekwa prama so akohwe niema ekoso ho nom na ye ba anwumre ye ba bididi ho nkomo niema bebre ana Asante twere ehye eye ema Ghana enya mu fa hodie ebusua medo asese wahweme ene anopa meeting numu yi nonkro no enya abo ye kwa prama no so ne yakohwe de ekoso ye ba anwumre ye betana se ni abedi nkomo medamase